Akwasiadee a yɛba ne abɛma no adɛtɔkye na yɛaka ne ho ɛne ne nyinaa di adɛ no na yɛba no owura afoko a wɔyɛ MPP mpanimfoɔ no baako saa mmere yi ɔpɛ national chairman deɛ ɔtɔ no so no Otumfuo wase mehokani ɔno nso ka ho onimonyamfoɔ Adenimo mmere bi a atwa mu no na ɔyɛ mmarahyɛ badwani ma adehyia a ɛwɔ mampɔn ɛna owura Eugene Boakye ɔno nso na ɔyɛ mmarahyɛ badwani ma adehyia a ɛwɔ Subin deɛ ɔtɔ so no mmere bi a atwa mu na esi ɔmampani anan ɛwɔ Upper West region deɛ ɔka ho fufuo pani baako a ɔwɔ China ɛna me nua ayɛ boafo ɔno nso sɛntwerɛmu pani baako no Otumfuo sɛ baeɛ a mekura me nsɛm Shinap adaka baako na me nana Asantehemaa nso deɛ pantu mmiɛnsa ɛna mekura wine ɛno nso adaka baako a ɛwɔ mu pantu mmiɛnsa Otumfuo mekura Otumfuo boɔ mu adeɛ nana Asantehemaa ne boɔ mu adeɛ Akyeame boɔ mu adeɛ Akrakyefoɔ boɔ mu adeɛ Nhenkwa nso boɔ mu adeɛ Photographers boɔ mu adeɛ Stewards boɔ mu adeɛ Drivers boɔ mu adeɛ Echem Ntahra ɛne Kokoreja nso boɔ mu adeɛ Security boɔ mu adeɛ ɛna Otumfuo Akyeame abrafoɔ nso boɔ mu adeɛ weyɛ deɛ mene me hokani ɛde bae owura afoko nso se ɔkura hyena pantu nsia whiskey pantu ne srada ɛna Otumfuo Akyeame boɔ mu adeɛ ɛna Otumfuo Nhenkwa nso boɔ mu adeɛ Otumfuo Akyeame na sɛ muhu mene me hokani ɛne mpanimfoɔ a ɛka me ho wɔ ha na yano di sɛm no
Yakoso aka mo sɛ utie Otumfuo 104.7 ene eye Akwasidee a etoso enum. Professor Emmanuel Champo from Harvard University. Sabre no ho ne sɛ eye aban mo mpanimfo dada omo atwemu akyerɛkyerɛ eye Honorable Simon Osei mensa ene Yewra Paul Afoko ne mpanimfo Yewra Sampan a na enkane na wɔyɛ Kumase mayor omonso aba abɛkyia ena eye ura ono ne si aban anamu ɛwɔ ha mekyerɛ Honorable Dr. Amoakohene ono nso so ne mpanimfo aba abɛkyia ene ɛyɛ Akwasidee ɛtɔso enum 104.7 Otumfuo radio ɛna wotie yɛn ɛde afiri ɛtitiri ne ɛnintini kɔsoa de nsa ɛto nsayam ama Kɔtɔkɔhene ɛtiri ɛnkwa na mekae mo sɛ ene yede nana yecha edi ade krobia Asante Kɔtɔkɔhene eyi nana yecha de ma Asantehemaa ebra na ne din ede odehye amabonsu na oso wona nanom nkonwam na ene edin abeye nana yecha a otoso mienu ene eye Akwasidee a yesoronko eno nti amane ne amamre ena etwagu a edi ahim we by chancellor I will make this university and Champo onwa nenamfo omo asofo Reverend Dr. Armstrong on the yire we osopani Nashua New Hampshire United States to ba ye ba ya na ye ba ne nana abedi ade nyamano ade touch. Kapanoti CEO and the management team. Akwasidee baby. Sabre eye Kɔtɔkɔhene onoane yonko a wo eye America mamu Dr. Penny ena woduru ha wone ne yere broni fita omo edensa eto nsayam ama krobia Asante Kɔtɔkɔhene ade toche Otumfuo chairman Besra no mato Asantehemaa say ejira no mo a Dr. Akwasidee du konfonochi CEO eno ne mpanimfo say ne ade oba no ne Asantehemaa aba bedi na oma no ade toche na oba no so one ne director of administration Mr. Freddy Fireboa ena Mr. Evans Usu Ansa one acting director of finance Mr. Evans Usu Ansa omo a Asantehemaa buy an education fund or the buy first batch or benefit ye. You do so called Sukupon, ne benefit or tenefie, na Asantehemaa, na Daroma, education fund or the buy when ye be, and they would not have a chartered accountant. As an anatomy say, our director of finance, we need no more, or the rich as acting director of finance. Na confanochi see you, when in Peniforno, a buy no, or Mose, or Mukra, or Monsem. Snap adakaba ako ena ensa akodo bibire nso hampa ba ako na de won de tachiri boamu ade Asantehemaa ne akrachefo ne nchiame
ɛna Asantehema ɛso ne mpanyinfoɔ mu deɛ nyinaa nso ɛwɔ ha ɛno nso mede bɛboa ama ɛde ɛdi adɛ nti ɛbaeɛ na yɛnante seɛ no dɛm ase. Mr. Obu said, Confonote, Penyo, but you won't share. Dan, you know, I don't brew, or take some 7 yards, you might dash in the salon. And never call one of you be at maybe pay you. Tonight, then was the 7 so bet you. Then 7 paying for eventually. Come and say about you once somewhere, 7 do shit. And I told you, didn't so. Somebody has snapped pensions here. And I 7 salts the chin of Sebi, a demon, and I'll bob my dear. Asantehema bɔ ma deɛ ɔkyɛ me bɔ ma deɛ na ɔhenkwa bɔ ma deɛ ɔda me buru na da baako a ɔka ho ɔno sɛ be ɔda ɔma buru tipa ba yɛ mfie aduonu nso ka sɛ be nwoma sia sɛ be de osika ɛna ohia ni sɛ be uti di boa wo na sɛ onya obi ma no boa wo de a sɛ be wo ne sika de ba pɛpɛɛpɛ na wo na na sɛ be ebi no fie ɔde kisi fan de na boa no sɛ be ne or they say, and you because a did to open and so as that I come home or the door was here. So, Tina, no to baby, or the brew, or to go never Dorma. So, my other non on the baby chair or no. Two for the was, no for the was. See your brain, no two for no was. At the kitchen for the runaway. In the chair. Confa noche, see you. I sabre uti the chame penny eka. Or say a crobia Santa Cotocohena or no education fund. And no one a day or penny a drew a ne. Gina Pena, waba abijane. A chair crobia Santa Cotocohene. Said the enemy is see a coon and woman home. Any pump, I didn't see found no, I didn't know easy. Education found so I don't at a tom and Chabia and What year, for Munina as so a bar crobias and Tokoto. Or Moonfia or Ha, and a dream. Dr. Kwame, managing director, Education Fund, and all Nations Football Club. Apua almost Obia Kofabai. So a hohwa and there were Munina bedrew Kotokofie, Mapa Mumpenim for Nananom Asofo and Intine Titre Yenina. Yada so Manhyia Kotokofim Sabre Yatrain, a hohwa, a toswa, almost so eba no wabema, a year crobia, Asante Kotokohene, a year nitri enkwa. Nana Abrankasi Nyami any deal money more domba. Otumfuo ajame. Obeti ama me Asantehene na daru mebru ate se ntina mti baby ono no ane na Kwame Chei Unity Group of Companies dia na Nations Football Club odi abeka ho odama afi 2026 omu kosi akan no FA Cup Otumfuo na daru man team Nations and a crew ano almost fire. Na sabi yentumi fan tena brenkese abra sabi yewura na ontie tie na hu nana Kwame Chei wa ha one ne mante ono omobobo no e de crew ano e ba no de abeche yewura na na dawroma afi omobobo African Cup e wa brenkese na dawroma no mo agene sam shira na sabi ebu sabi akronto na kura kurom na dawroma Kuruano African Cup no akaho. Adama no hu na Kwame Chei any nations omo ha. Man ne baya. Adama yewra
boy my dear. Asantehema boy my dear. Manhyia security, every security for almost boy my dear. Every catch for boy my dear. Every chin boy my dear. No. Na every chairman so boy my dear. Ira misuwe bro. Adaro masade wa wakra brankasi nyame ni hene wose no. Se uhu one wa nana kwa michi e wa hawie ya enya ne bone so. Nana kwa michi mrebi abesene ko wa de kotoko ehye ne sama ne hwe so. Odi hu dwuma bia no mu no odi nya adesua e wo ball bo ho. To free kotoko ano nso koti ni team. Eye all nations. All nations yi asiakan ama afi we se ya mu. Efi Cup mu boy no odar ma mu ne di nkunim odar ma watete ni sei wasama ne baabi atena neso akosi akan di nkunim a ontimi ntrase so wakora wo so ukuro na mewo a me di dwumadi manim ai ne ne yenkoma mira de tochi na animonyam a na daro ma umpa bopanti aka no ne bi aka ne football team no o ma ba no ya bedawase no mu no abedi ade no mu de Cup no so aba abekrewo to mu ba ya the Omusa can Wadarma Cup no any no massa besre winshira say enam so munya FA Cup ninti no ombenya ho akonya akọ Africa eno so musra mpabo wishira omu a omunim so omkọ a ombenya asan de aba winshira nko a na omuhwe omu ba ya Wadarma so mu no bedi ada omkro nsam Wadarma wa obo amu ade na Asantehema bo amu ade wa chiame bo amu ade Wadarma wo henkwa ebo amu ade wa krachifo nso ebo amu ade na obambo fonso ebu omade unana kwa michi se wadarma wa kredi onene football fo ye nimba ya de omno de bedia de nebru Otumfuo de mase papa Celebrate the Nations FC omayi boy Chairman de anyone me kire ye league eja osu de animu na owura kwa mechi ono a ne team wadarma eti nkonemu a wonya nkonemu kruwa no eno nti na anya de esa obetimi atenase na ewose wode bekire krobia asante kotoko hene eno nti ene wode aduru ha na science bi no asema wo kan se sebe enya no nko na wo sansre kotoko hene ne nsemu nhira se nyankopon ne nananom eya adom a eye FA Cup a ewose omo ebo no eye Africa no omo pese on esaje enti ewura na daroma onhira omo na eye Africa Cup no mbekwa akobo no enka ahanom ya anti sabre owura kwa mechei one eye ni team omo ena ema kotoko hene etirinkwa na akrobia asante kotoko hene so ede ne nsa ato won so na wode ne nhira ede ama omo otie yen efri eye Manhyia kotoko fiem 104.7 eye Otumfuo radio oko Otumfuo TV Facebook ubenya yo live oko YouTube nso a obesan enya ye ho no mo entintan fidie no eye abefo entintan fidie ne de bebia obefa bia obehia Otumfuo Asante North America Otumfuo na Osei kwame one di omani mo no mo ba Asante North America almost so eba na almost so abema krobia asante kotoko hene ade toche makama chiro se ene eye Akwasidee a etoso enum ai enunti se uhunu se ene nananom afra wontoma sebi ebru sebi oson wonchine ye sisi wonso eye ehenkwa ye nyina ye di akire na ye somo na ene eye Akwasidee a etoso enum ane enunti nene uhu se nananom nyina wana wasom ewu nkromu wie ye wonyina so abeduru ha amenne ye nyina ye san abema krobia asante kotoko hene ade tochi
Ogusua 104.7 Otumfuo Radio. Manhyia Kotokofiem. Ene eye Akwasidee a etoso enum. Enonti nananom abamu mpanimfo, akrachefo, asofo, etitiri enintini. Yenyina abedru ha. Yabama krobia Asante Kotokohene ade tochi. Ane. Sana yano eye imfie ahanai. Imfie oha mako ahanai. Over 400 years. Dena nanom eye Osei kwame. Me wa America. Na me gina ha. Me gina ha ma America Asantehemaa North America. Mfie mienu ni ena mbegina ha. Bedin se he komfo anochi no. Afi bia no ye beba ni abeboa. Me beka ye no amekọ ye no. Asantehemaa North America no ye New York, New Jersey, Washington DC, Cincinnati, Chicago, Dallas, Denver, so omunyina na esumami mami bejina ha Washington so di bibeka ho ene sa datwa wom se wofa sanko na koda na ho na komana de tochimai timbejina ha ye ba bitne na na di ade nyama na de tochi na ebonu so ehye no so no yasan de bi abepia so na nsana menka no wo ma gina me hai eye minuan ma wo nyina ya America ye de se Asante force ye ka brofo na so wo nyina si esua ya mamre enti ya esua mamre dia me de sofo kura ka ho eno gina me nchen ono so Washington na anu ya na press before but Anglican kafra ya she no sofo enti mi gina ha do oto anu so ye Osei kwame mia me ba no sebia bru sebia brow ono so America na me wo no osua mamre no ene fe oba ha no adi mfie no se wadi mfie aduanan miensa ose oba na chi no behwe na mamre to oba ya ono so ka ho to oto ano so ye ne maame me so me hu ka ni no ono so sebe ona oyema migina ha mitimi gina ha de otosu bio aye me nana ye friend terrible ite onu of abrofudin amfa Asantefuodin ni bi ahoni America na de otosu aye nana menyame miame banono the bar we chat to last but one or this one the otosu bio so ede nana afiajiman sewa oni meka achiri sebe onu so America no wo the otosu bio nso ye miame ba e friend Margareta o si ne openo no onu so wa America onu so ye nia o si ansa wo wa hai nase no sebe ne ba ena eja o ware mi be wanko ba bia wo de na ba fie the otoso ye kwakudia nana kwakudia de no to Otumfuo onu kwaku
ɔno so ɛwɔ America ɛyɛ usi ansa nana no na mesome nana de ɔtɔ so nso de nana ya usi ansa ɔno so wɔ America de ɔtɔ so bio ɛyɛ Akwasi afiri wɔn aka no ɛyɛ wɔn ɛne wɔn ha wɔn begya yɛn na ne korakora ne sɛ yɛbaeɛ a yɛkuta yɛn nsɛm whiskey adaka baako afei ame shinap adaka baako Otumfuo bɔ mu adeɛ ɛno ni ana Asantehemaa bɔ mu adeɛ Otumfuo akyeame bɔ mu adeɛ Otumfuo protocol akrachifoɔ bɔ mu adeɛ Otumfuo henkwa ahenkwa ana henkwa bɔ mu adeɛ they chat one on so the way there it's in American dollars Hill Confanoche nana can say obenya ananka obi afia bia obi abema ni cedi baako no de aye yesu cedi baako ekuta $1,000 aye de babeboa Otum Hill Confanoche na America no ye baya ye be man na de tochi enu nso ni Wesu buse de onana awo sebe America openye se kwa me ebusu openye ohoro no onene dom se de bia osum no se sebe wadom ebo hiko for no chika se obia moa eno na sebe ko for no makamanya bomu ne se e ba na sebe wade yom no be dia de obere ode sebe onana bukomni a sebe Anglican sebe sofo ka ho ene ne ba na yire ene ne sena nanom ne manyina ka ho no ba se enu obedi ade on ba ya de kai pa na hekofo no chi no adobo bomba ya America dollar no apem $1,000 adobo do mo so asino no ena obo amade asante ma obo amade wa chi ame obo amade wo henkwa obo amade ena akachi fo obo amade wa do mebru ena almost na pentu ensia adam ebru no ba chia oro no o ma de touch no tu for dem ase papa eye Asante si wo ko faro chi ombra meji says kan why si wo ombra no ko me kono ira no ase Asantehemaa North America and said the almost so asia no say ebra eye krobia Asante kotoko hene ka say eye konfu anoche obia masidi du fie bia mo ne yamfamu ano anu ebru ono so so say no nim na ka me kuma penso no yon pani afo no tete fufuo afena so ono so one ne ma ne abusua nyina omo abeduru ha no mo omo de eye America dollar no cedi apem eye $1,000 what the barber to Confanoche na omo so ede abwa na sede ete no krobia Asante kotoko hene na Roma nsanu adwuma no ebino no Mama ko chewi o maka bu maso ai maka mu maso Moga humi. Afana America for some America for. Pastor to carry to us na. Nana showed you, Deputy Mayor of the city of Bobigny in France.
Where's Otumfuo Chaime, Your Majesty, King of Kings of the Ashanti Kingdom, King of Kings Otumfuo Asantehene, Your Majesties, Honorables, Nananum, ladies and gentlemen, it is with immense honor, joy, great emotion, and profound respect that I address you today. I'm here as Deputy Mayor of the city of Bobigny, which is in France. I also stand here with the support of young leaders from UNESCO Network. I have the honor of being accompanied by young people from the Bomoyi Association, a non-profit organization for whom this visit represents far more than just a simple trip. It is a true immersion into Ashanti culture, an encounter with a people proud of the history, traditions, and values in our motherland. We have come to discover, to learn, to listen, and to forge bonds. For we are convinced that understanding one another is the first step towards lasting friendship. Being received by Your Majesty today is a tremendous, unforgettable privilege. I fully understand and I fully appreciate the honor being bestowed upon us, and I thank you most sincerely. I hope this meeting will mark the beginning of cooperation between cities of Bobigny and Kumasi. I hope this meeting will deeply forge partnerships and collaboration between Ghana and France. We wish to develop cultural and educational exchanges as well as economic ones so that our young people and our populations can learn from one another. Why not envision in time a genuine twinning arrangement between our communities? I deeply believe that our differences are a source of richness and that our stories, however geographically distant, come and can come together around the values of respect, the passing on of heritage and partnership and fraternity. Yesterday, I was warmly welcomed, I was warmly entertained with my delegation by Odehono Otri Kusi Ntrama II, Paramount Chief of Esumeja. Thank you for such a warm welcome. I hope this day marks the first chapter of a wonderful story between France and Ghana. And also, I brought some gifts, some donation to support the King's Foundation. And also, I brought a small gift to show my deepest appreciation to our King, the King of Kings. My deepest grateful. I'm deeply grateful. Thank you. Can we please bring the gift to the King of Kings, please? Yes, and of course. Thank you. Yes, there are snaps inside. I can say there are snaps inside there. Yeah, it's okay. Mira Adaroma. Onana no moi. Osei Adaroma mu free France abrochimem.
Krubi a friend Bomini, one on Nana, Sabi, Oye Miro, our Daumano. Dick was what in chair more than if you all at the brow. Adarma was so mobile and strapped. Now you manage to do say France, Bomini ho, and Sabi, Asantehema, and Asagana, Ibina, and Kutamudi, Iron Kofa, near Suya, Amamre, yes, Yahua dear, na Etimia Boa Cruno, Emino. Also, who say, Adisuya and Kutamudi. Ewo nipa ni nipa mienu ayonko famu no eboama ayonko fa no ejina papa odaroma wose oba bedru ye wa obenkum hene na asumi nya hene wose o mana kwa ba kama amana ni aka ni age bebre wose odaroma o gidie se sa nsrahwe ede nkabo mu ani mpuntuo ebeba sebe bomini ene asanteman entem odaroma achedie ahodo bi ho no mu a watudin se na wanya akwanya abaidie wode ba no de aba abe abrew achame afi na education fund nso so odarama no so aba se education fund out dey esi ho no nso oba beboa bi na nanu ba ya omu ba so mu no obedi ade na omu abenya yonkofa soronko abeto asanteman ene kuro bomini entem se de onananum esi ne bru education fund ho ne mom de ba nso Où est le mayor même? Le député mayor. Oh, ok. Mayor, comment c'est mayor? Bray. Ira say, mayor and our best trying. What's your mayor? Ha? Intigran name na any near Banya, and as a far quaban, some man. Otumfuo Chairman. Otumfuo Chairman, on behalf of His Majesty and the good people of Kumasi and Asantehema, we extend our warmest welcome to the Deputy Mayor of the city of Bonny from France. Kumasi is where Ghana happens. It is the cultural citadel of this country. It is the city where Ghana's potential really is unearthed. The city of Kumasi is ever ready to partner with your city for us to enjoy mutual benefit. So on behalf of the King, we welcome you to our city and we stand ready to work together for our mutual benefit. You're very much welcome. Zubane, dina ni mo na fa na kwacha. Sabre France mayor, deputy mayor, and I am what to say, always for say or say or say, Asantehema and what day and Munyam and the Wobia. The Babana Bay and Kabumu, no Mubabua, Sebaya, Asantehema, and the France Bomini, Ebeka Bomania, Money, and Yamamre, Etimi, Atoye, Nabibia, Akoye, Kama, Amaya, and the Toson, so, or so, Manhyia, and the Toche. Now, the Toson, so, say, a brow by a Probia, Asante, or no one, and Manhyia, a swinger, or by a known what Jena, or man on the Nijian, who come if we are saying also so, and Kumasi mayor, and I'm saying, Probia, Asante, say, prior, who we back with the Bunemo Kabumo, it's mayor, and a share, or also so, Ijna, Asantehema. And then Mona or non so a day as Sidakis here, and the man a rabaya or no, a mayor, a war France, Bomini, na or say or Pesa or near Asante, a year Bomini, near Asante Becambum, na a year Adician, a Manhyia, a Mamrene, and Puntua Hodua, or Pesa, a mining union, a Kabumana or Moye, na a young Fakis here, a beda and Tamono. Over Zuba, or non so at the year Munyam Neuchina Nemu, and so at the Rabbi Asante Sabridi, a year mayor, deputy mayor, war France, Mamu Bomini, or non so near a pound for Omuna, and Mark Robia, Asante, Contemporary, and Tochi, and tea or more aqua, Sabi Sabio. So what inside to Zion,
na ɔno nso wakyea korɔbea asante kɔtɔkɔhene sabre moma more emfi sɛ ene ɛyɛ Akwasidee a ɛtɔ so enum ane Nanahema fie soso sabre amanfoɔ atwa hyia wɔ hɔ no mu a wɔn ɛkyia a sɛbe ɛnkyia no yɛ nkyia sononko paa ai hunu sɛ ɛyɛ ahɔhoɔ enintini edwomfoɔ ma wɔn a wɔtɔn adeɛ kumasefoɔ ma mmeranteɛ mabaawa onyinaa waduru Nanahema hɔ no mu a sabre waduru Nanahema ahemfie a wɔn nso ɛde nsa ɛto nsayam na wɔn nso akɔma nana Asante kɔtɔkɔhema nso so ɔkɔma no ada ɛtɔkye ɛno nti sabre nipa abɛwo korɔbea Asante kɔtɔkɔhema onyinaa nso ɛkɔma korɔbea Asante kɔtɔkɔhema ada ɛtɔkye sɛdeɛ ɛteɛ no no madika maka kyerɛw sɛ ɛnɛ ɛyɛ Akwasidee a ɛtɔ so enum ai ɛno nti ɛnɛ Manhyia ɛnya agudie koraa aha ɛyɛ nika yie ane bo a waba ha bia nso so ɛnɛ wayɛ nhyira sɛbe kɔtɔkɔhene sɛ wamfa wɔn nsa anto ne nsa yɛ mo ankyea ne mpo na n'ani hwɛ wo anaasɛ wɔsan wo ho mpo koraa no a sɛbe ɛyɛ ne ho nhyira no nso so wotumi ɛnya bi sɛdeɛ ɛteɛ ɛwɔ n'ahema ɛso so efie saa pɛpɛɛpɛ ɛna ɛteɛ ɛno nti madaroma ɛnɛ yɛ nyinaa obiara ayɛ nhyira pɛpɛɛpɛ sabre ɛyɛ francefoɔ no ai ɔmo ngoso a ɔmo ma yɛwura ada ɛtɔkye francefoɔ ne ngoso a ɔmo ma yɛwura ada ɛtɔkye san sɛ ɛwura no sɛ ɔbɛpɛ sɛ asanteman ɛne bɔme ne kuro no ɛbɛyɛ ɛnkabɔ mu ayɔnkofa kɛseɛ ɛbɛba abɛda yɛ ntɛm sɛ ɛfa ɛnwoma sua ɛne yɛ amanneɛ ne yɛ amammerɛ ɛbɛtumi ɛtu mpɔn kɔtɔkɔse sɛ obi ka sɛ gye aduane hyɛ w'ano pipiripie mu a sɛbi eburu sɛbi ɔso na wɔnyɛ wo ane sɛdeɛ yɛyɛ no ano no san sɛ wɔnim sɛ ɛyɛ ɔman yi mu nyinaa Korɔbea Asante kɔtɔkɔhene ne wakura na manneɛ ne namammerɛ mu mfie wɔ ha mako ɛnan ɛyɛ mfie ahanan ɛne akyire ane amanneɛ bie ne hɔ no mu a sɛbi eburu sɛbi ɔso Asanteman mu ha no mu anaasɛ ɔman Ghana mu ɔno sɛ wɔnyini ɛde sɛ ɛyɛ Asante ɛno nti na abere bia yɛka kyerɛ wɔ sɛ Asante ɛyɛ ɔman Asante ɛyɛ ɔman saa wote sɛ ɛntahara ɛna ɛtwa gu ɛwɔ akyire no ɛntahara na ɛtwa gu ɛwɔ akyire no ɛno nti ɛwɔ sɛ wohunu sɛ ɛnɛ Korɔbea Asante kɔtɔkɔhene watena sɛ ɛwɔ Manhyia kɔtɔkɔfie mu a yɛdi ɛyɛ Akwasidee ɛdia ɛtɔ so President of Toronto, Canada. Sabre President of Canada. President Toronto. Eba abema yura ade tochi. Sabre eye Toronto I said kano omo de omo kano Toronto yanso ye de yesi Toronto na brehia hene so na okeka no ho adru ha omo so ba be ma yewura ade tochi eye Toronto fo Ghana fo ma a ewo ho no mo omo so be ma Korɔbea Asante kɔtɔkɔhene ade tochi
Otumfuo achiami. Me amijina hai medin de kwabna Asante Frempong. Me papa ne kane dabehine bua basada behine nana Asante Frempong. Ono anna di MP ewo kwabre 1996 to 2004. Ene me baha okapemang a yewo Toronto. Okapemfo womo president enemy. Yebusia penyi okofo esiama ene tu yen na nana ba Toronto no yebama na akwaba. Na me baye no mene mehemia ena ebaye. Na mehu me wofa nana Asantehene. Enti me kan ho se ye babi na se yanka bia na yanka ho. Enti nana ebaye no ena me nso me yese me ba fie na me ba ye mano akwaba no me de aba. Ti na me ba ha me ene Akwasidee o ka me ho de ba ha efi wono sakra wono kwabre. Nti me ba ya na nana asema obosha me share na me bedi so. Yo Canadian dollar 1,000. Mr. Blue said it on a name. I don't know, Blue, go Canada or Babachiao. So none of the Copano on our papa and a Canadian MP. I was a Jacob Bray, etc. Said the Wadome Brew, Unshirano, Seba Mosuno. Fuka Pimidens who say in Mujadi, Asantehemaa. Ti Wadome Boy, so be free. Said the only more who you know, of a so as a Tutu, a decision for Tuono. And then there on New Come say a ba, never chiao. A man reading a number in Titia, no Babasum. So by a candidate, I know, Omusicano, a pim, or the more Robert Swasson, no, my woody, Wadome Brew. 2 for what's it? If I say, what's it? I chop assuming Siabianoba. What's it? Pacho Meba. Call you 2 for what's it? Sabre Toronto for I almost Nana Beshine. At the touching or more HRS, Brayura called Canada, no or money Russia, and Nunti say a rab on one as a separate or monster armor. Now, monster so armor, Sibian Chirira, now Sebi Blue and Pay and Nunti or monster so almost almost so I Toronto for our more Canada, a Brayura, a call Canada, no Kushia, or monster so about what CBB actually. Bafo, Wadarme Bro, Ejinaha, and yet Nipa Fufubia, a Jabin, a henana, $1, and a Yaba, Yibi, Ira, Tibeme Casa Mafo, no Akasama. Amen. Okay. Pre-high, or move pre-high. Halfway by ya, you cranny body be a. Hey, at the fair year, why are my any better than I see? Yeah, Srebo Fabri, Congo Srebo, and Ma, a Jane and Ma, Kofia him fear Ma. Jabian a henana, and Ma, and any eba, any ebe era. Ya sida any demano. Say why ye she and Munyam Cassi, or did Ahema a child be bew, a dear Mayen. Yeah, no. They say the man who the menka. With a bonkum of differ. Nina Yabedia. And he has dark as sick as senior, the baby Ura. A briar young credit be Schnapp Adakabacon. Abram Ponsa Adakabacon. Patusia, now why? Adakami, you know. Why, Papa, no? Dear, it's you a guhono. And also Adakami, you know. The Bafia Bayani, I know some kind of. This will say it. Wawakura, say name. Asantehene. Also, who said, no, you more Hanumwa. Na yes, we can almost say, Unyanum Nama. Ah, yes, we Jabehin and Anum. Omnedru has said, and I know. A channel now what you be and William Shah would this share my be a cow woman
and was a bit and no could ne Akwasidee also not the Asante amount. See a chest day, I am be a so muso. And when you can't go deba, that's like I say, rumba ya, snap pentunsia, and I'm wise so pentu insia. Madame Brew, Asida. I'm not saying brew, that's a so brew. Two for the Munyamasi. Munyamasi, the Monasi. Sabre, Number community. Not Atlanta, so they don't so dear to why. Asante Hene as a fair more I Asante Hene I am more a year and I appreciate and I want only do one more in a by Sebe Yankopon and anonymous Adoma Echna and then I watch me no pepe at the fair far probably Asante Hene yet the mass and to mine said never my yan and I yet Otosumi and Unti now who I have Konomo any driving for. I want you to come home. I was say what day Asida ever my Yura was I my Yura at their touching. Otumfuo chairman with the Tietia Atlanta so no for the radio. Daromanano call Canada. All background or name and none no war Canada for nyina Shia or Pentecost. I sorry there ma. Nay Jack Siepa Daroma Pentecost. I sorry no. Omuya say Omuna na besra womu. I was said, Sabi Umujan, quite kakra. Na inclining to me a mammy or Daroma crack actually until be deem me ho. He said, Nema Bay or Daroma, Medeba. Na Mamma, Udana almost what to say or Moncrano, a barbedu. Until Pentecost, I sorry, war Toronto or Daroma, Omutinum Genaha, Minimia, Nantuahene, or Daroma Mobaya, Omobu, dear. We so said, Akra said, no. Senano, Sebonana. Canada, Toronto. A coyote who drew so by was the bit. Menya but nana no more in the edging como. Nina so no go see Pentecost. I saw the cacraca. A domino ground call. Sabi, Omu who big that. So go cry. I said, I saw for them, said the beer, Rabbi Jan Quine. A brass have been over no susa. A crock actually, and all this near. And when you are Rabbi no teach one who may be as a Pentecost, so them no dear. So you know, you know, from Montpellier. No more so, Sabi, what you want say, and pa, or much typhobi. And now, nobody has smart Wawakra, so Akra, Ramra, and fast that I can see from row. And when I'm sorry, I show. I don't know, before the was that's Papa. Come up, I say. Yeah, Toronto for in Toronto or more Canada. A Braira. And now could draw on the Pentecost for oh no, I'm Kobe. I don't know. Now Toronto for so say or Mobeba de Asida Abre Yura. Now Sabri, you know, a Brian Rabbi, you know, a canana, Amakumene, or and Unti and Namakumene, Bomu and they or more a day bois. Now, Jaquano, Sabi Brew, it could be a year. Na Amakumene and some and what they are back now. What they are best be at the actual on one casa and church, I mean, or sign when you ask them what's Otumfuo chairman on one in Antoine. That's all. What are my our day Toronto? Madame Webu at the buyer and nay almost so at the Abre Yura. Nachame, with him, I said, you're right. Say, oh, no, my baby for ya. No one and Nana. Said, and a one crying. Now, doctor, or cry also, said, a white toast, no, if I want an ever. Now, said, I know when I'm saying, right, the share 9 man. Also, we don't you and I could say no money in the day. And don't buy, Mr. Bizet and Cherry, and now say, if I saw no cost, I saw the council. No coach and I,
say about Chayra, Masandanasi. I'm the Osei, Adaka, Adrianine, Makomana, my June, say June so every year, and I snap pen to Omada Raseno. I don't know. Adarma Bru said about 4 sinners. What Darma and Moha and Yabone, Adarma, wow, Nanay, Adam for doctor, and then one crying, and then I'm for a kay. Adarma Munyama or the share Nahimano. Say, are you more fit, Umuhuni Munye, and no more said, not the Umuntimintina, Umubema, Nahimani Trinqua, no Mayana doye. To move through home, Mr. Debbie, if you know my dear, say a twassel, near Betchy, near me, and so doye. To no be dear there, by our Musum chromosome. Brunis happen to in Sue Ahudwe, Nay, Diana, White Oos. Adarma no, and a doctor or cra if from an neighbor. Or say a year Diana or the more you know, a command I man or dear you know so Adarma Bessomaha. Or Mobile Domino be there in the brew. Otumfuo the Massy, Papa. Yes, Abri. Ababa wa fefe would Yiadom I Sabi so Crobby Asante Hene or one and Anna or then the young Kwan Dr. Penny our cry a white dear Canada Sabi and Pampa Mediana Casa Brunin Pampa I Brunin Pampa Yaya dear Guadi Mukama Sabi Brew almost so at the be a by say or the Baba Yaye. Sanse aseda ena wo de bre krobia Asante Hene say wo de nana amecha ede na ne ye cha ede amaye eno nti omo ko na hema ekoya ye Tutu ha na wo so so ba ye wo ye krobia Asante Hene na so nti ana no nyame Yiadom a Akwasidee kofono tisi o e ba ye no pacho brace na aseda ena ede bre ye krobia Asante Hene ana no nyame Yiadom a da dwa na sene na yewura nyame Yiadom a bia no woni ha America for adu safran so mo no nyame be di Akwasidee kase pa ti na no mo message bia no bi mit baba abeta eche me bibia kama e wo sabi Washington that's ene e so kokura ti bia o visa bia no kwada ho be ko beta eche Ucha take it now our accommodation up now better to man efe for the ones Pacho Dr. Brano beji I don't know the seven young crone you want to answer Anonum Celebrets no sinne ade obada media da modensa asine sia kwa sada Sabre eye nananom adensa madikan makachira wo se ene eye Akwasidee eno nti mesrewo se wo fie na se wunnim ene eye Akwasidee bosome a yewo mo no eye kuta wonsa eda no eda etoso edunkron eye ade Akwasidee a etoso enum eno nti se yeba ade ne duru se biebru se bieson krobia Asante Hene wo be pagya ne mu a nananom eba ye nyina no wada wahase ma wo mo adensa said ye beya obedru na wode adensa oma omo adensa enti sabre no oma adensa na nananom ekofia sabe ebru wono nso so wawura nkonwa dem no wasere nkwatenten enmonyam yidie nkoso Ediama eye krobia Asante Hene ene Asanteman eno nti sabre ye de chidom de eko ane nananom chidomfo omo aje omo de nananom chidom hene omo aje omo de fia pre fro so eye fia pre hene ono so obaje jase so eje omo so eye wo shanap
said the Amanhyia ne Amamre. Asantehema Pentu. Nana Asantehema so. Adishia Manhyia Pentu. Adishia Manhyia so almost so a Jew mode a year snap Pentu. Na ya ne ka Pentu no a Sabi Bru and then Quadai by Yan the Binomontia say. Yɛkyerɛ ɛyɛ hyena baako ne mmienu na yɛde mmienu ne ma wa ɛno na kyerɛ pentu na baako pɛ ɛso so ɛyɛ srada saa bere yɛ ama mawerɛ ne nkɔso obiara ne ne deɛ maako maako ɛno ntiti na nanom se ɛyɛ srada ane sɛdeɛ teɛ no no asante amanneɛ ɛfɛ yie asante deɛ nananom yɛyɛ ɛno a ne yɛda so ɛkura mu a yɛnyɛ mu ɛno nti na sɛdeɛ ɛteɛ no no nananom guso a omo che eye adensa na wode ama nananom said ye be ya se bi son okoduru fia owura nkonwa dem a enya echena adadwada wase bibi de akire nananom Otumfuo achiamen so omo so na yesrada ba wona bontem sada country ni akwam bawro abontem omo so age won de said ye no no saa pepe penete amane ne amamre asante da sukuta ne diem eno nti na ma asante eye soronko me koso makae na maka kirewo se ha wiase afa na hanyina da ane bebi amane ne amamre wa abrofo kwasi broni timitietia ono ane mpaboa mutena adupremu wie mu hyan eba na wobesua ede ko eye asanteman asante nko a ena yesua ya amane ne amamre ede ko nipa dodo a atwere nwoma de afa asante yabakosem ho nipa dodo a sabeburu omo aye nwoma hodo omo mpokura wode aye mfoni omo a waji amankrofo ahwe eye suapon ahodo mu nti asante amane de sabeburu sabioson emfie wo ha mako enan masinifa sada asante bekum sada na mane na mamre mu ai krobia asante kotoko se wo man a woni amane ni amamre no saa wo man no woyera eno nti na ama asante akoso agidi na ni nyina ye bo ane firi hwan se bi eburu se bi so efiri krobia asante kotoko hene na se etu amponi amo na da woroma ai de woni konfo ye to ho no mo emfie pore ahanan no eno a na okoba ye wasa beto aso wo se akane a me ba ye de na ye ko ena me de ba ye na me beje o man ni si ho na nso ne de esema ba de a ene na ye mpuntu eno nti ye yi adesua firi mu enye yie ye yi ayansa firi mu enye yie ye yi nkanko firi mu enye yie eno nti krobia asante koto ho hena fasa ne ma we nyina e de ato sebe ne metri so a eno nti sa wo so mo na me so mo ne ye pia e beboa ama asante man akonkan me koso na ma kai mu say so radio 104.7 ena utie eye amane ne amamre e de afri ai eni a ekasai edin no ye mrante wo fase ane sa pepepe edin a mejeso no no edin a eye sabi eburu sabi so ye bekasa ma hotedin ane eno na wo ba mejeso aye mrante wo fase ena ekasai the powerful sada sabre oh bia oba fia ha eni ntini ne yetitire apamu mpanimfo nyina amane ne amamre kwan so nananom nyina obia obema wo mo snap ne bi na wo mo no so e de akofie eno ene kire se for radio minister na pa for sada bia Asante kotoko hene wo ma obriso sa pepepe netie medika maka cho me si Asante amane ne amamre ye nyam ye ntoto na se eno nti ene Asante da so tiase na Asante bekoso atena se na Asante bekoso agina ane sa pepepe ene nananom eho aye fedodo abere ne abere nyina wo ho ye fe nanso ene de e chen da ananom ye dance na si for ira ma ye that's a brew that's era so what ya sabre Probia Asante kotoko hene eye snap a nananom ede dase no wadase ensane nya ko wie pe no wonu se Probia Asante kotoko hene o mane muso o sorry a enche Probia Asante kotoko hene be mane muso me kosoma kai mo
Say Otumfuo Radio 104.7 and I would see a year Aduman Kumasem, Abakosem, and Penisem, Amane, and Amamre, Unyani Babia. Say a year Otumfuo Radio 104.7 Manhyia Kotokofim, and Yedi Yeduma, Unyani Babia, and Nunti Aberani Aberbinano. So pesa utie mpeninsem utie maninsem na utie adoman komasem edea enyu radio no emfan free babia abrebia me catchro se fato no eye krobia Asante kotokohene ono ankasa ne nsa no adwuma ni bi ene na watintim radio soronko a wode ama Asanteman eno nti se opempeninsem opa abakosem abebuo nkyerase open kasapoa atie bia de fa Manhyia ni amamre ho de ene na wuchai Otumfuo radio dia sabie buru sabie so na etise de yekọ ahabayere na wanko bi na wawe atwa no nti mesraw enyu radio no emfiri eye Otumfuo radio 104.7 oko eye YouTube ubenyaye oko eye Facebook ubenyaye oko X ubenyaye sabere eye abefo tenten fidie no so baby bia obeko bia no obetimi enyaye ewo eho enomo na sabi etie no no sabere kwadwumfo na wote o monka no enche na krobia Asante kotokohene wa mane muso ene de esawani na ensasa ye kakrewo ene eye fawani ebehwe na mum enye pani behwe ene edom aba abewoye ene edom abewo Asanteman wei eye fawani behwe na mum enye pani behwe eni de sabie buru sabie so yempe na mum so wani dia na wode wani aba behwe yewura amani muso krobia Asante kotokohene wa mani muso Asanteman wura sorry Asanteman wura wapeja ni mu Asanteman wura amani muso sabie buru sabie so krobia Asante kotokohene one eye nananom eba ya omo ene obedi ade no sabie buru sabie so se krobia Asante kotokohene sorry a sorry ya enye se sabe order nani na wakro na mum obenante nananom so na ono so ama nananom nyina adetoche na wama nananom akwaaba sabe amanye ene amamre ese no no ane unya ne baabia eye 104.7 amanye ene amamre fie Otumfuo radio ena utie yen efri Manhyia kotokofie mu ena ene yenyina ba ya yebedi Akwasidee na mensan makai wodiem se echena nyankopon eya adom a na otwe di ampon ne nananom ede nana ye cha wakoso mienu edom ye na echena ene na wotwe mienu pepepepepe na ene beto so ema no ye Akwasidee eye da sonko a ene Asanteman yenyina yeba eye kotokofie mu na ya ne probia Asante kotokohene eba ebedi ade sabe kotokohene wa mani muso wachase a wochia eye nananom ane wochia nananom na wa ma nananom chira wa ma nananom nyati na wa ma nananom apama amane ne amamre enya jese ene probia Asante kotokohene usan ye ho a na ene o ko na wa pa e eka ane amane ne amamre fie makachro besi wiase afanai ni nyina bia amane ne amamre wo a eye kwasi broni ebesua edeko anase eye ebibire mu akoye ene na afuo nyina da titire ni aniti bobu a emba na obesua amane edekro no obiye ni ho no mo asebie buru sebie so otwa Asanteman ya ni nyina etwa ebewie kotokofie unya ni baabia medi ade amrantie wo faase ane mahotadi a mede ewo radio so no ofra ni baabia mejo so yakko ene nananom ya mo a echena adedo obesan atie nyina yanka krobia Asante kotokohene mama ni musu krobia Asante kotokohene o ma nananom adetoche
Oshra Nananum and Wawa Manhyia Utie Ewo Manhyia 104.7 of so already. Also so why Ishra I Onyankopon and Nananum Onshra Yena Onyankopon and Nananum Shra Yena Bibia Unya that Empo Wanya that GNT radio now also so auto credit now what the career your life above Tita Fidi so on Onyankopon and Nananum Onshra want to come Omo Hoden Omo Sika Abrani Abrejina Yatmasia also what to me Aqua above Tita Fidi so now also what to me Aqua Korea the was Amania and then Amamre Amapa Atin also so what the Apo Ebra now a free and airport and that woman to say yeah who fear maybe I will be now what can count on also so about now your name probably Asante na yena aba so said yeah no 104.7 104.7 Manhyia Kotokofiem and I need 104.7 Otumfuo radio morning and another Yiadom China ye beti ye behre ye the one wa ye dinina ever sign the abremu ewo yame Yiadom kuma so China amapa no so e de ekosi amapa no meeting e de ebrantie wo fase yakramo medamo ase nyama medamo ase kuru medamo ase ayo
Akwasidee front on front here for